Asante abakɔsɛm na yɛsua no. Ɛberɛ a ɔsɛtutu wuiɛ no, meka kyerɛ mo sɛ ɛbɛyɛ mfeɛ mmiɛnsa na daako ne opoku ɛrepere akonnwa no ho. Na saa mfeɛ mmiɛnsa no mu no, ntɔkwa no mu yɛ den ma adehyeɛ na ɔmo ani nkonim no, daako ɛne ne mfɛfoɔ no. Ɔdehyeɛ baako a yɛfrɛ no Abena Pokuaa ɛdi ɔmo anim ɛna ɔmo kɔɔ baabi a sisi ɛyɛ Cote d'Ivoire. Na ɔmo kɔ no kɔduru baabi a na nsuo da hɔ nom a na ayiri. Ɔmo nya baabi amfa. Nti Abena Pokuaa ɛde ɔno ano yɛ mba a otua nofoɔ ano ɛbɔ afɔre ma nsuo no ɛna kwan bɛdaa mu ɛma ɔmo tumi twaa nsuo no ɛkɔɔ baabi a ɔmo te sisi ano. Ɔmo ne kasakuo a ɛfrɛ ɔmo Anye ɛne Baole a ɔmo Cote d'Ivoire sisi ano. Ɔmo yɛ bɛyɛ 32%. Ɔha mu kyekyɛmu 32 ɛwɔ Cote d'Ivoire nipa dodoɔ no mu. Saa kasakuo no mu no na Cote d'Ivoire mampanyin a odi kan Felix Houphouët-Boigny ofiri. Ne din no ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔde baa Asante ma ɛbɛka no Felix Fofi-Boahen. Ɛna mampanyin a ɔtɔ so mmienu Henry Konan Bidie. Ɔmo nso nyinaa so firi hɔ bi. Na ɛberɛ ntɔkwa no sie ɔmo kɔ no ɔmo nko ankɔ. Ayekofoɔ ne adakofoɔ bi a na ɔmo hunu sɛ ɔmo Asante na ɔmo ani nie no ɛdi ɔmo akyi. Nti wɔbɛhwɛ Konan Bidie deɛ ɔno n'ase firi Nsuta. Nti na ɛnyɛ ayekofoɔ a ɔmo Kumase nko ara na ɛkɔɛ na Kokofu, Nsuta, Kontenase ɛne ayekofoɔ abusuafoɔ bebree. Ɛno nti ɔmo yɛ akanfo a aman na ɛwɔ hɔ no emu 9 ɛso aba bɛka Asanteman ho. Woyi firi hɔ nom a Ɔsɛe Kwadwo abrɛ so no, obi ɛyɛ sɛ nka ɔma Ɔsantehene awuduro adi ɛma ne kra a ɔmo di kan didi ansa na wɔde no diiɛ na ɔmo wuiɛ no ɛna hu sɛ na ɔmo pɛ ne ko no. Ɛma Asantefoɔ yi ehu sɛ ɔmo ato afom nti ɔmo dwaneeɛ. Saa ɔmo dwane no mu no adehyeɛ na ɔmo wɔ ayekofoɔ nkurokuro no bi so ɛtaa ɔmo akyi. Na kuro a ɔmo dwaneeɛ paa no ɛyɛ kuro a yɛfrɛ no Kontenase. Nti Kontenasefoɔ yi bi ɛna kɔkyekyere ɛyɛ Agona Nyankrom a Central Region. Ɔmoa bi na ɛkɔtena ɔmoa bi kɔtena Atibie a ɛwɔ Kwawu. Na ɔmo kɔ na nipa wɔ hɔ dada na ɔmo nso kɔka ɔmo ho. Ɔmoa bi na kɔkyekyere Atweasen a ɛwɔ Kuapem. Ɔmoa bi na kyekyere Dikoman a ɛsɛ ɛwɔ Kwawu South District ɛwɔ Eastern Region. Ɛna ɔmoa bi nso kɔkyekyere Tapa Abotoase ɛne Wrawra ɛna ɛyɛ Gyasekan a mamrɛ kwan sɛ ɛfrɛ mu Bueman. Nti saa nipakuo ahodoɔ nyinaa no ɔmo nkyi efiri Asante. Ɛno nti na Wrawra deɛ wasan aba n'akyi. Nea yɛtwɛn sɛ Tapa Abotoase ne Bueman mu nyinaa no ɔmo nso bɛba. Wobɛkae a bɛyɛ mfeɛ mmiɛnsa a etwaa mu no Atweasefoɔ nso so ɛbaa ne yɛwura bɛdi nkɔmmɔ bi. Na sisi a deɛ mentumi nkyerɛ deɛ ahɔ akɔsi. Ɛna ɛhwɛ anim nso sɛ Nyame adom a ɛyɛ Agona Nyankrom nso so sɛdeɛ ɔmo nuanom asenfoɔ aba no ɔmo nso so ɛbɛba abɛka ho na ayɛ mu a. Nti ade baako a ɔsɛ san kae fa Ɔsɛe Kwadwo ho ne sɛ Ɔsɛe Kwadwo ne papa a ɔwoo no no ɛde wusu afiri na no wusu afiri so ne papa paa ne Ɔsɛtutu odi kan. Ɛna Ɔsɛe Kwadwo koro yi ano ne maame ɛde akua afiri na akua afiri so so na ne wɔfa paa so ne ɛyɛ Ɔsɛtutu odi kan. Nti na ɛsɛ ɔhwɛ a akua afiri no ware ne wɔfa ba. Na ɔmo woo yɛ maa ne ba nso bɛdi Santehene. Nti ɛbɛtoa so bi.